Bra Charles kwee ɛmi enye bi wie na ɛka sɛ ɛ burger meat ɛyɛ guy tu burger meat ɛgya wadwoa burger meat ɛnya n'aso yɛ dɛ, n'akyi yɛ dɛ oh. Wonya osia nso nya ne nan no a. Nya ne nan no prɛko ntwene na nkyene na. Wa. Come on. Asikafoɔ nam. Ɛnyɛ deɛ ɛyɛ correct bruta. Wɔpere me. Wo ni mu yɛ o. Sɛ wɔn no no wɔn sɛ wɔn. Gya no nam bi ayɛ nam nyinaa mo fɛ akyire bi. Wɔn nso wɔn hwɛ ama ne nso o. Ɛnti yɛn kɔ yɛn anim a sɛ. Wo a wo ni tiri na ɔde ɔbɛwe. Yɛn kɔ yɛn anim. Yɛn kɔ yɛn anim. Enti wɔn a ɛyɛ mprako na ɛka sɛ, Figya kɔ abere North mansini no mu, wɔnom kyerɛ mu sɛ mprako yɛn no ɛsɛ sɛ adeɛ nneɛma nkɔ yie koraa. Wɔnom bɔ ka mprako nnuane ne adeɛ sɛdeɛ nnɛ ne boɔ asi akɔ soro no ɛha adwene paa. Nnɛ prako nam fɛse paa nka ɛha yi sei me base hɔ yi wokɔ a £1 8 cedis 9 cedis wokura cedi 50 a hetesee. Ao sɛ sɛ ne boɔ nyɛ bo man ne boɔ den. Nya yɛ madeɛ no koraa deɛ a hɛ akoa yɛ ɔda ne na bɛyɛ de paa ne to apu saa ɛsɛ wanyini nya akɔkora ne bi paa de wawa ma ne yɛ mu ahweɛ no a wurade wurade a wotumi sɛ nwoma no ayɛ dententententententententen ewi ayɛ mfa hɔ ewi nkɔ hɔ ɛsɛ ne boa yɛ de o hando sirisi bi ɛda fam na ɛde akoto okay saa deɛ ebɛtumi awie afidi kyerɛ sɛ first 20 Ghana nka etwitwa take away ma sɛ den ɛnɛ deɛ ɛtumi ne dɛ paa na nya deɛ ɛho ti mfifire bi si nkyɛn a ɛyɛ fine sɛ na sɛ malt wɔ hɔ, malt wɔ hɔ. Bɔs wante o, new member nana bi la mo fa no nka o, fa no nka. Malt wɔ hɔ o, si deɛ ɛho ti mfifire, malt wɔ hɔ, Coke wɔ hɔ, nsuo koraa ho ti mfifire. Oo deɛ ɔboa ɔboa ɛno yɛmfa nwe yɛmfa nwe pɔk. Ɛyɛ asɛm o. Eti wɔn na akasa no, wɔn kyerɛ mu sɛ ɛmoa ne nnuane no ɛne aburo, soya beans ne bankye sɛ yɛ na ɛboa paa, nanso ɛnɛ hɛ saa nneɛma yi nyinaa ne boa yɛ den. Bankye boa de, aburo boa yɛ de, soya beans kora deɛ ne nkam. Ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ adeɛ baako paa a wɔn de fra mmoa ne nnuane ɛboa ma mmoa ne tumi wo dodoɔ wɔn yɛ kama no, yɛfrɛ no PKC a wɔn de fra mprako nnuane no. Ɛno kora deɛ bobo wɔn ntumi ntɔ kora no, nti ama adwuma no yɛ no ayɛ den papaapa. Na Nana Yaw Asɛnso wɔn ɛneɛ wɔyɛ pig farmer, wɔyɛ mprako ɛwɔ Ahenkuro, wɔne Kwame Yɛboa Akoma FM yɛma ne bɔfoɔ ɛna di saa nkɔmmɔ yi. Aduane no deɛ, ne boɔ first na ne boɔ nyɛ den saa, baayɛ sei ne boɔ ayɛ den. Concentrate no baako five point something, wheat bran the same ɛyi boɔ na. Concentrate no baako nnuane five point. Bebree bi wɔ hɔ a kyerɛ sɛ ebetumi ama mmoa no apeke, nso ɛnam sikasɛm nti mintumi nyɛ sika nyɛ adwuma no. Sɛ foreign wine no yɛ kama sene local food no. Oh, yɛ startee last year na yɛ sɛ boɔ no kɔ soro nti mintumi ntɔ. Na first na meti, oh, first na mewɔ bɛboro bɛyɛ 200, baayɛ sɛ nam aduane no nti koraa akɔka bɛyɛ sɛ 120 asese. Afei na bebree nso nye mu a wɔn nsa abɛm. Yɛ sɛ obi yɛ sɛ ɔbɛba abɛsɔ mu a, ɛndeɛ mɛma yɛ sɛ mɛtumi ne no akɔ ɛho. Agric foɔ no deɛ, masa meka sɛ m'ani gye wɔn ho a na yɛ toro. Wɔn ntumi mmoa yɛ. Wɔbɛba abɛtwitwa pictures ne biribiara de akɔ, nso biribiara ni hɔ a yɛde mmoa. Ɛndeɛ sɛ wɔn na ɛda n'ano nti yɛde bɛhyɛ aban no. Yɛde yɛnim sɛ aban na ɛyɛ. Aburo bɔtɔ baako bɔtɔ no ɛnsɛ sɛ 8 million ne nyinaa mentumi ntɔ. Menni sika a mede kɔtɔ. Na sɛ wode mmoa no ba na aduane ni hɔ a, wode ba kwa. Nti aduane no mmom na ehia ansa na mmoa no bɛba a wɔn aba. Akɔpem sɛ aboa no deɛ ɔbɛba abɛda mu. Ɛyɛ sɛ wakye obi ato prison na ɔma no aduane. Wogyaa no a mfasoɔ wɔ so. Sponsors deɛ a mɛtumi ayɛ wɔn akɔpem sɛ Nyame bɛto ne nsa afrɛ me. Me ho ntɔ me koraa. Hwɛ sɛ daa no nyinaa abu. Yɛ me dan nyinaa abu. Hwan na esiesie dan no ama me? Menkɔ, mema mmoa no nso nyinii na matɔn wɔn deɛ asiesie. Bi a ɛbɛyɛ sɛ mema wɔn aduane pa a, 6 months mɛtumi ayi wɔn afiri mu. Ɛna local food no nso bɛtumi adi bɛyɛ one year na kyerɛ sɛ aboa no wɔmpekee fam. Na kyerɛ sɛ woyɛ adwuma a wobere gu. Wo mma school fees bɛba, wontumi ntua. Owura Yaw Asanso yɛ mprɛko wɔ Ahenkuro na wɔde nsɛm yi to yɛn amanebɔfoɔ anim a ɛneɛ Kwame Yeboah ɛna ne no twe saa nkɔmmɔ yi. Na nsɛm yi tɔɔ fam a pɛ, yɛwura ɛsane National Risk Communications Officer, Veterinary Services Directorate, Owura Benjamin Kisi Sosu. Wɔne ne kasa na wɔkyɛm sɛ ampa, wei deɛ wɔsɛ aban ne ba mu paa nam sɛ ɔhwɛ sɛdeɛ Ghanafoɔ paa, mmaa ne mmarima paa tumi tena aseɛ paa bobɔ bra kyase prɛko nam yi, aban ne mmerɛ mu paa nam sɛ mprɛko yi ano na deɛ wɔn bɔ ka paa ɛwɔ wɔn nnwumadie mu. Ɛba yɛ feed nneɛma a yɛde yɛ nduane no ma mboa no, aban dwumadie te sɛ Plant for Food and Jobs no ɛkɔ so kɔ so kama na system wɔ mu yie a ɔmo a wɔyɛ prɛko no wɔbɛtumi ato firi farmers foɔ no anaa nkurɔfoɔ a ɛbɛto firi at a cheaper price a ɛbɛma wɔn no aduane because wɔn wɔn yɛn no wɔn di aduane paa ɛbɛma nneɛma aba fam ama wɔn. Na yɛn veterinarifoɔ nso so sɛ aban ɛkɔ so aboa yɛ with akadeɛ a yɛhia ɛyɛ ɛɛm moto ne cars a yɛde bɛkokɔ field na yɛn nkyerɛkyerɛ yɛahwɛ deɛ ɛrekɔ so na yɛsan nso so aboa with regulation of ɛɛ nduro a wɔn use. Seesei a no nkurɔfoɔ bebree use aduro ba baha baha because wɔn ehu sɛ preko no yare ano awowɔ na wɔsan ne duro wɔmfa bɛte. Deɛ ɛrekeka ɛreba ɛyɛ sɛ ɛbɛdu baabi no yɛn ankasa yɛkɔ hospital a aduro a yɛde bɛma yɛn a ɛno nso ntumi yɛ adwuma buroni frɛ no antimicrobial nti wobɛhu sɛ ɛɛ mmoawa no a ɛte yɛn mu no afei deɛ sɛ yɛka sɛ yɛyare wei bi a TB a afei deɛ aduro a yɛde ma TB ɛɛ mmoa no ntumi yɛ dɛn nku wɔn ɛfiri sɛ aduane yɛdi no ɛɛ farmers foɔ no anaa ɛɛ mɛka sɛ ade baako adwuma no a wɔyɛ no ɛboa ɔman Ghana ɛɛ. Hmm, hmm. Enti ano no, ɛneɛ mpanimfoɔ, veterinary mpanimfoɔ bie nso na aka sɛ wɔn kyerɛm sɛ ampa nneɛma no deɛ ne boa yɛ den papaapa. Yɛ akyerɛ sɛ kuafoɔ no so na apimpina abɛduru wɔn anim, ɛno nti aban no ɛnam aso ɛyɛ hwɛ aworokɔkya ɛna afei so kua afei kura kua ho nsɛm soɔ ɛmmerɛ mu papaapa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nnwumadie no wɔn kɔn mu bɛtumi aha wɔn. Na Owura Benjamin Kwesi Sosu, wɔno yɛ National Risk Communications Officer, Veterinary Services Directorate. Asɛm bɛɛ kura ni. Sɛ ɛne nyinaa ɛfa prɛko yi a na wobɛka sɛ Sɔni Badu papa baako bi asɛm a wɔse those who eat oh. pork meat will easily encounter by witches. Ɛne ɛmu ma dua yi mu. Ah, wɔn deɛ mmoa no. Sɛ sunsun fi wɔn mmra. Yɛbɛwe wɔn afra. Why? Mi kɔ ekura mu kɔ wi bi. Ah, ɛna da hɔ no. Ɛna da hɔ no. Yo. Na ese on sɛ wo no free. Ɛɛ ɛɛ yɛda so wɔ mmoa nsɛm mu a so ahu.